At Gruma-line, walking Tampomen's Nimu. What is there to a binding him? Sequina, one mujai to 2016 was Omrame we in Fama won. Sabe or how a wonya if we saw quine of one of Beba form. Ibini Adom Kasee, Edin Komwe. Isanse kwantempo working tampo Gruma-line eswa 20 omanfo ankasa keka wo ho abomu a odi siesie ekwan no wagina so e de adese ato aban anim se adaroma contractor wo de kwan ne hye ne nsa wo ye ho adwuma no onsan e man mefre adwuma no asebiem assembly member wo Gruma-line Premtobre no so eye anaba ayamga no ne Adom Kasee amane boni wiafia kenten etwetwe san komwe ibinua enye easy nsuo no to a efiri College of Health soro honum no nsuo na ebufa honum yina entimi mfa gwatanum na nam ka kwan no so nti nam ka kwan no so no amaka kwan ni yina edebe atutu nti nyame adom kintampo homecoming for say amo ye ba besi community center foforo nti amo bubu community center na ye kosere na enya na te ne 2 trips ana ede ba ya ye feli free soro honum ye de ede bus ye ha no nti ye ne sa na ya daveti nsuo na ma akoto gatesi ni mu because abandada no na start ye ana amoye ya abandada ni free so na aban foforo ba ye na amoye mba kwan no so nti ye besere aban ya wo so no ombeboa ye enwechi emobunu bi ewo kronimu enso ekyerese esanse wo mu ankasa fa kwan no so binti ene wakaka wo hu bo mu a wo ye wadwen se obesiesie ekwan no so kakra se beye a ahye betimi yedi akoniaba ewo so o se komele bra na sade ye duma bi aye no ngo bi ato tudu bujin na ene abikrete man bede ba haide dimo baye ba befo ese abia hoina se woni na ye na kele bibia ebeye ena ha se so problem ha se pa ifrisu ha se sandals bay e sane ifrisu so ba so e sane nte bia so ta ha se nti o mo ase ase so ma ye da bi anko sa iso da se na da ti bi bet ma ha de pa ema wo mu so ewo kronim ene Adom Kasee etwetwe sa enkomoyi mo ba nsuo topa na nkola ni free school ba kwan no enye kura nsuo ni betimi de nkwala na akọ no kwan na jinsuo sa nkanka nsuo na eda ase wonom no nkwala na omuko school ase wonom nsuo ta wo be kwa kofa nkwala na dise wasi nsuo no nsuo ni timi duru panyi kura wumfi dise wa peja nkwala na nkwala yi su senti yesra ban pa omo aye na enye sa mantam ha yete no ye bre bia brankasa nsuo ta ye ntimi nya hwe